Yamamo akwapa. Afi tutumrika ne share yen e Facebook and YouTube. Na yɛmfa kasebɔ no nkyirimankasa ensam. Yɛhyɛ kasebɔ na se de fro my Ghana. Ye finfin mantem mekyerɛ Central Region. Na hɔ na ekrabato dwa kyerɛ mi sɛ me wa faase baabi. Gomua dominase na wɔde mo wɔ. Ɛwɔ Gomua East mensenem ɛwɔ finfin mantem. Na ɔde adesrɛ ato dwa kyerɛ mi sɛ sesi a me no kɛse no ɔpɛ atentrene adenti a ono anu ho kafo ye bema one na kompem ene natena ene na da mo ne na wo mamu pode ba nan omo ye ma me wo fa si kire mi se mentem waska kra bi asoro wone ne kunu ntem ente ne kunu na hye ne se wo mfiri fie nko okoya ne ma ya pode ba nan no bema na aso wo mo lai ne hwan na ba ta na ode na tompem no paprechi ne wo soro ko ha na ba ko asan ba nes pa na ɔde na tunchen na nurse one na pa I said doctor obo panie o consulting room no ene yesa wa pa prechire mofre ba na nya enya simkuma ma me ne dia to net boache no kire me anuku no wanya mfinhia aduana nan 44 years ne din di Emmanuel Ekunfi no kire me se no na ka kire ne se mentem wase na asode ye no so otena fi obedi ne dem enti ontu kwan ena ba kire me se nkwan hia enkwa so de no tu kwan afi wakɔba ya obeduru fie honom ewo foruso busum etwa mi April busum nim na hwe mofa nante asesa tesa asaka bi akɔhwe ase no bofra bi onante okɔnkyenkyem masa akɔ ne mfima asesa bi akɔkɔ a yade aka no no bi sanse na me wofa ase na ede na ekoyi mo bi kwara mo nante ente sa na o kyerem se bofra ba ko bi na no se ma ye sa na de pa wo ba bi o mpapa o kyese mpapa ne me ade da o se wunnim na me ka obekume enti me kan yi no se yes a wo se ye no kre ma me ne James ne ma no de odi kan ya wanyini ne yemfinhia du mienu 12 years pa na bofre nanya de otoso mienu yemfinhia nwotwe 8 de otoso miensa wanya mfinhia ne nsia 6 years de otoso enan no wanya enan pepepe 4 years na mofre wo manya no kirem se tese be metu no mate da me ne mofra ne bi ho no ma na nantem ahoma ne bi ate ena mofra no kese wo prepra ma mogya tu mofra yi enti mofra na se nyina ye adane ye prekura kese nya simukuma na ma me kirem se asem we ba ye pe no bo moden a ede kwato Millennium City District Police Commander nim so opani yi asem se na mekunu ode adi me mofra yi na mkwakwate no na asem no wakole Magistrate Court e wakasoa na omo kirem se Mrs. Boache Antoinette e kirem se ode asem kwada asem di bia yi asem April busum nim okobra wa kwa asem no hu so pomasi bere bia o kirem asem na kire do sei watu akwatene kuma ase wono ye adwuma na ofiri ami kasoa akọ kuma ase kwa tintin sei na kwabra na drene no amane sika asem na ibasa enti obesere o my Ghana mpanifo asem we de pantoma ono wan yemuma na ne kunu ne ntawantawa aba na wasa ne man line etom na ntem srade a ekebesi kwabra be na wom enti obesere ban ene o my Ghana mo amra hye mu nsem mommoa no na atante ne nyadwuma na kwan ne kunu de ne man afaso no oda wanda wasa kirem sei obesere o my mpanifo mafra wa pepra won ene wa botokro kasi atomafa na yase a kwan na tere ebe hadwen enti obehia se doctor fo bebam ne yasa mafra ne yade ne wachi nso psychological treatment enya adwuma mo ne mafra ne nkasa fi se ne ma di mafra ne tiri mu dem no sa mpanifu amamu pa de ebe hadwen na asem no ano wadin pa me wofa ase ni sun ne benabo no eni kasakasa si mi kunu ntema mi kunu ede ne nsakeka me pamo me ti mi bedware me ba na be hu se me ba panyini no asini nya bi atitititi basa ana se bi be ma no kwan ni nyina adro e wo ho no me busa me ba ne se eye hwan e na ye ne saade no ka kire me se eye ne papa na eye ne sana ne papa ka kire ne se oka obekunu nti akwara ne suo yan so ode ne nsakeka na akwara ne se obo ne nunu e bubo no rough ye kwada ho no sorry no me yesa madapa ho na me hu se okọ panyini ne ho okọ ya because akwala kasa oni ano oho no ma na akwala no so e ma ne kwan na one no e daaye na sebi uhwe se ne osi eja akwala no fu se ne osi numu akwala no fu bobbo ne no fu e fa na se de fa ne to na me yesa nka me pie ne so prekope e ho na adwene bi ba me timi se bebi e hye ne enim site en kwa so ne hye last stop na me kopie ne so no de bibi bo me tiri mu anointing oil e no oyisu eno aso
so na me hu so o de fa nkwala no bacho 2 e na one o ma do mo to no ma se e na one 1 2 so ado mo to kra 2 no kra de man find out intem ti me report no aso ampa Ghana police for ya de na o mo che no enti sisi aso no me so miniska court case ni nti no me koye adwuma bia na ye yi medi bebi a me dem krampo no enye nti me stress e Ghana for momwa me na asemi nti mi mbua nkoso because me enye scam fa be ma na anko court bia na che se omu be ja be ma no nti me sire mo Ghana for momwa me enti ochiame enim asamuka osena na wasuma etimi wafa se Antoinette Boache a wogumu adomana se ne okirem se nukunu Emmanuel ekunfi a wanya 44 years asese ne ma pode panan wetom nentem sade asra mene mofra na ho amunyina yese kumase suhum kwantempon ha dwen nti emrefo a omunimo mra mbamu a ne ho akwedi mpa abra ho semi ene de asumwe yento akase bo no so hey adia SMCC papa abofra 4 years 6 years 8 years ne 12 don no wanyini and you can say defilement so if it is really true say the mama na legend if it is really true say it's sanity a defilement na menim de beba papa tirim say one ne ma ba 9 na se na me de otwa sokro ye 4 years na kwa na minni I don't do sokro ya fa ne say papa no sabi wabodam kra na we wafa 12 years na what me dey about 8 what so dey about 6 asan be 4 aka ho a sisi no we even number asam no so sense wo boso me to so 9 April no wasan fa 4 na san aka ho ma na san ye akran so san wo 4 years do one say na ye mathematics grade no yo papa no ofa abofra no wo April boso me 9 ena wafa mofra 4 the otoso 4 no so san wo 4 years enti hwe mathematics no say de yakro okay enti dia ya no enti ye hwe de yamra no be kasa ye no kra mpa say de maame no allege ne de ya let's they should let the laws take its course kontisa de ya na ese enye yeah de yinku a wadam kwa so wanyen so a na court ni nya no wayen so a no mfa ne ntumti yento akase bo no isi ase Ghana isi ade am se mo amoma na omonam ye mude monto aso yenko ye ni Yentua kasiebone so na immigration officer atwa nananom ewo nsiedo ewa bra eye motor crash esi ye ewa sinfosu ewo mfimfini mantem ni mu na ye police officer no ka Central North Regional Police Command ho no so akwanhia na ye ade na owom no ono de we pra emu aden na eye immigration officer ni din eye officer amoako adodo na anim se frɛ na hoɔden omu chema na ye ade oni police officer ni na atwi eye motorbike no na information beto oje chema ade ano mu mienu na free finance pap omukọ asinfosu main lorry station so ana chese free ni lema akwanhia no etimi esiye na omu twem omu hu kwan akwanhia ni esiye bo modin akofa immigration officer ni police officer de omu ekwaya sabia sane be ya doctors fo betimi ahwewom no mudu ayaresabia honom na doctors ne kire say ya mu akun die wato anananom ewo nsiedo de danemu police officer no wepra woni nan ene ne nsa ensesese ni de ya de ombeje no ato ayaresabia wose ne be yombekọso atimi ahwe no na personnel so mu free Central North Regional MTTD ekbo modin akobia ewa akwanhia ne siye ekofa ye motorbike no edifi honom echemu omo sha se nhwehwemu kwanya efa so akwanhia no etimi esiye na emom immigration officer Mwakwin de omudi na emu no akwamukra bi omohwe se hye bia so no ebetimi akoso ye to akase bo no se yenyina mu wankra premantre mu na make say Minister for Interior oniminyamfo Muntaka Mohammed wakasa kirem se emra insubra ne to yiri fa de hye wankran ene o man Ghana meme yahodo pi no o kirem se ekwaya asem ebe ha Ghana pa na bofra ba kwana wanya abosome 9 4-month-old baby bepem bra me no kasei ye hu na kira kwan insuo na mana bofra na yira bepem na me no kasei ama na kwaro hobse ye papa wo manyim na wo kirema asese no enkrata no hwem mapa wo maye no kyesa wo hwe nadmo mpenifuo nkuntabuo na hwehwem mapa mpenifuo anya nyina kwasi ase na kyesa nipa onu mu wiye no wonam dodo na kwagina aduasa nkron 39 na omu nyina hwede omu nkwa ewo nsu ire yiri wo man Ghana mu nyina ene wachi nipa ahodo ansuo no ha wonom tu omu firi omu fiem se omu japade no wonam yampem aduokron baako aha nkron ne aduowatwe nkron 91,989 ena insuo no ema omu nyina ya affected omu ho kaye
eno wachi enipa pade empem do nwotwe aha miensa ene aduokron nwotwe 18,398 household. Oh my Ghana mantam nyina ne mensin nyina nso e fa manfa fiefie mu na efia adanya nso ne fa wo mo no ena ye mpem do nwotwe aha miensa ene aduokron nwotwe 18,398 household ene nso ne yiri fa no nyina wo wi oh my Ghana mantam ahodo ne nyina mu na wo mu kire mi say emra oniminyamfo de nsem to dwafa government accountability series dwumadi atodwa enadwo adan na eyo sana abo so me de toso adu nu nan ena oniminyamfo mu ntaka kire mi say ensuo na yiri fa Ghana fo no na nya asam ketua wo ha dwipi me na bofra ba ko a wanya abosome nan de bepem ne ye hu na kire kwan wasene Castro e wo to nsuo ma ye hu ne biu bepem ne e kire den oniminyamfo kire mi say inkrabo premante mu de ye kan mantema nsuo no ha wo pa de anka na di kan na wo kire ma ni pa mo ka dwa mu de fatalities no asabi nsuo agira fa we pra wa ye say no mu kire mi say inkrabo premante mu nko ano na enya se mukuma kra enipa mu praye ne ade bebre no eye empem aduonum nsia ene aduonum yenu 56,022 ene omo nyina omaso ye hye e wo manyim ene wachi mantam anase menzina omo ho kan ye wonsuyire ne mu ne ye aduonum nson 27 districts and fi 17 deaths wo ma mu wuye e wo mera nsuo nyiri gidigidi na no eye dunson ene omo nyina wuye na kakrambo premante mu de highest number ye de ho kan sene babia omo kire mi say enipa omo ho kan ye wankra ha ne de na di twam papa ene ye topu bibia chart ne ye topu ye omo de 56,022 nkran na wokọ eye central regional omo kire mi say fifi mantem to so mienu omo ya de empema de onu baako aha nwatwe na aduowatwe mienu 21,882 sese bobo aba na mense ne paraparo dunsia 16 districts ena wo finfin mantem ho kan ya enipa nwotwe ena wi wo finfin mantem central region na wo kọ from mantem voter region so a omo kire mi say enipa mo ho kan ya wo ho no mo dosom empem nkron aha nan ne adosiansia 9,466 na mo ho kan ya ene mansini parapare inson 7 districts na mo ho kan ya ekwaya sam den pa je se nipa popopole ban nan ena mo wi ye wo voter region wa mu kire mi sa asante mantem enipa mo ho kan ye no eye apem aha nan ne aduosia baako 1,461 no mo ho kan ya o maso ye hye ene ye mantam porpolo dunsia 16 districts wa Ashanti region mo ho kan ya enso kwa ya asem den ne pam na wo kwato ye mantam western region so a enipa mo ho kan ye ni o mo ya hankron ne aduasanson 937 no mo ho kan ya mensin ne ye porpolo nsia 6 districts no mo ho kan ya enso kwa ye nsempim afi so wokwa western northern so nipa mo kan ye no mo kire mi say omo ye mpim mienu 2,000 na mo kan ye mo so maso ye hye de mu sa wokwa apie mantem de mo kire mi say ho de nipa mo kan ye ketua bi omo na mo nhyada no nipa mo kan ye de ho ye sorosoro ntiri ketua na mo kan ye munta kan sem ni. The sad incident that hit us on the 29th of June, where 77 districts were affected in 7 regions nationwide with a flood. A total of 91,989 persons from 18,398 households were victims of the disaster. 1 person remained missing for a 4-month baby at Ghanaian East, and 39 deaths. And you can see the table that we provided. The regions, Volta region, the number of districts that were affected was 7. The total number of affected persons was 9,466. The total number of deaths were 4. Greater Accra, the number of districts that were affected were 27. The number of persons that were affected were 56,022. And the number of deaths that we had was 17. Central region, 16 districts were affected. 21,882 persons were affected. And the number of deaths in Central region was 18. Western region, Western North, we had 6 districts that were affected. 937 were affected. No death was recorded in the case of Western North. Western region proper, 2 districts were affected, and the number of persons that were affected was 2,031. In Eastern region, only 1 district was affected, and the number of persons that were affected were 190. In Asante region, we had 16 districts that were affected. 1,461 were affected without death. So when you put the total, you have the 91,986. Eno wachi ero numinyamfo Muntaka Mohammed kire mu say ye hwe o man Ghana
atoyenchem aboafo adwumako ni adwumaden pa na adum mpenifo ni adwuma papa na konkane Ghana Police Service, Ghana National Fire Service, Immigration, Military Service, Prison Service. Oh, omoya de. Enye wo man ka Ghana fu ebewu won kran ha na o man Ghana men's ne man tem nkanya de wa. Na so modern man konkan pa o kirema. Amonone empenifo police ka be boaye pa me ne. Yanya sika yetumi anya be $1 million e de ama manfo mo ho ka adwam a. Oh, eye. Yanya mo kakra nso de afrim. Nti atoyenchem ba ye fa ho so nya sika. And I want to thank NADMO, the police, the security service, fire service, and all those who came to our aid and helped make the weight lighter for the victims and those who were affected. Now, the NADMO over the period attended to 912 emergencies and responded to over 713,268 disaster victims across the country. 30,230 field assessments were done together with public education. And we can see I must say, Minister for Government Communication, a number of organizations came to help us. And we have the fine details of everything everybody donated and how it was used. But it is important that to take this opportunity to thank the following companies for their support. Pricey Bakery, Edric Limited, El Sanus Company Limited, El Seyus, yes, Company Limited, Melcon Distributing Center, Ghana DLFM. Medical Association. One will have thought that Ghana Medical Association will say they are only doctors, but they still came with their widow's mite and wait. Any awoti ye ayo swafo no my Ghana ohwe ye na fisem esom. Ne din do ni nyamfo Mubarak Muntaka Mohammed ena wote ne nkan. Yentwa kasebone so ne enkosoa engineer mu ewo interior minister ho ensensema na eye Onyonyamfo Mohammed Mubarak Muntaka eden sama toja echemu se ade Ghana etimi agye eye inubone beye 8,500 kilograms eno no hwa tramado eno ewo ma beye 45.4 million ewo bosome beye aduonum entemu na ochemu ade Narcotic Control Commission ye nakofo ana ebo mo hobodin se eye nubone hu dwadie no mbetimi ateso na eye nubone a maburu ne so no afato omo so omo so no ma no mo benom no betimi ahese omo so no ebetimi agyan na bro ne yetememfo etwetwe nkomo ewo government accountability series eno koso Adjoa da osana abosom ne de so aduonu nan won fimpimienu ne aduonu nsia imu ane Onyonyamfo Muntaka ekasa na ochemu se nipa beye 217 ana omache wo memu 165 de omo de omo akwasem di bi omo hese ombetimi edi omo asem no na ya de omo bo omo modin ye papa pase nubone no omo so no omo betimi ahese to ebetimi etwa titu ene adwade no koso ewo manyum na ya de anakofo so ebo omo modin so ombetimi achechetememfo no sane nubone so no ebetimi aha omapomudin. Major challenge that confront us continue to be the illicit drug fight, and in a very special way I must thank the Director General of Narcotics Control Commission and his team for the bold and decisive way of fighting this menace. Together, I mean, they do it in collaboration with the police and all the other security agencies. 217 arrests were made and 165 prosecutions initiated over the period. Over 8,500 kilograms of narcotics drug were seized, and also about 45.4 million tramadol tablets. You know, one of the biggest challenges that we now have is the youth using the synthetic drugs, and Narcotics Control has intensified its effort. And imagine, in less than 2 years, over 45 million tablets of tramadol was seized, was intercepted. 73 tainted assets were recovered. When we talk about tainted assets, people, you know, our campaign is not just to the users, but those who are bringing it. And then we'll go down using intelligence-led to make sure that when we get them, we seize their assets. Eniya utiye Minister for Interior Onyonyamfo Mohammed Mubarak Muntaka. Yentwa kasebone so ene nyina mu ewo nkrawo premantem ne enko piemam ewo CDD Ghana na meka say a senior research fellow ewo CDD Ghana ye me wo fa semester George Sapon ode adesere ade ato oman Ghana ensentwerefo anim say oman Ghana krankro ye ka ho pa entimenya mfe adwuma ni agro kra ne nyere ye ho na mo ne je bi ba eno betumi abomo manyi mu ekwanya amanyoko ofa so epesika ede bontoa ede oman yose no emu odene
na asotwan se premania wa mu a so mo antena se anya mena bia betan bedu bebe ne Ghana ye kombebu pam openi de sam to dwa e ma na mo ye nkyerɛkyerɛ e de ma omanga na yensa ntwerɛfoɔ ene oman mu mpenimfoɔ e wo eye workshop dwumade to dwa e wo CDD Ghana one conference room e na Mr. Sapon e kirim sɛ anema omutue no British High Commission ata akire ompese omoboa na sunsan so bɔne a samanyoku ahodo bi e pesika de ya de abontoa wo manyim na obi anka ho asɛm a ede beba no enu nti nene wanom etu ho anamwan mpenifo kirim sɛ sasabe woni peni tifie na peni akola yi ya de enye na wanka na sɛ okwan na asɛm no kɔgyeta openi ya de oka ho bi enti CDD Ghana mpenifo kirim sɛ wanom atena se anwene mara kama one person no be ya political finance law ekwenya manyofo fa so enya sika de bontoa wo manyim emu na ho very opaque emu na ho ba kokra kwenya mfa so sika no wone muti no tututu sika basa wo memra ye bontoa ta se t-shirt open no print ye na ma posters de open na waye ono wane sika obi nche na kwenya mfa so na de ne waye ne sa mra bia meta bibia ho ye nche sika ye beche mo ye becha anwa ye becha kas nyina na ye de anwe ne power na ye kwete no mansi ewia na Ghana no wahuna mane omu chem se ba ne sa pro ne kankan na ho man Mr. Sapon oni sentrafo kase na ochire mi se obesere sentrafo se yensre ye nyina ye ho pa ne ye mmogem de bi ebenya kwanya na menya nkata ne yamaso mbrabra so yenka no kura nkyere ye mpanifo ni prince sa na mo na mutuo no de Ghana kabinem ka memmo no to asane mafiri se ye kwa akoto aba na kwablane wanya obi di sika betwo boto nam cheche sika ye ne nkwa mfa so amunya na Ghana ne ye kwa na se ye bai opani kire mi se ye hwe ne bedu baabi no sabi ye benya nipa o mama bra o munim de bia sika nti na obeyo mampani wo men na Ghana be bre ye da ache so be se pa nti o sere yen semtrefo ye mogem o kire mi se wa mo se wo mka bi egwom o man Ghana fo nyina o mugusi di ho nkomo o mo de mla ne beba na ma pass on e be ko ba bia na Ghana fo bia kire na adwene nyina ya boa se be ya kabinem ka bi be de hene eno wa chi nso erumu ne fanya be de sika amanyofo de bontoam eno wa chi nso na bo ma Ghana ye da ache etumesi PS tente sa de adache yekom ebebu pa sa prapre no edo man ne beko nanim na de ehu wom sisia ne se obi etu ne ho si ho se opese obesom man na sika ya na ose na sana wonya sa kwanya no edo so dodo se ekoso sa cha ebedu baabi no na sebe wo mo de akwambone so pesika enko an ne betimi egina aba nti afa ebedu baabi no obehwe no na oman no mo mu disu ni nyina yesebe omo de boni pesika enti oman no hyemra wo mu enye yi na se emra no kra wo ho a untimi mfa nya adwuma se nipa na emra no betia omo no mu di oman ne so na ebi nso ho ananka enuanom egina ha se yi se ne mo gina mo nan so firi anopa bi se nyuma oman ho donti na mo yesade enti bia onya akwanya se obekọ wanim ewa ban mu anka betima e bibi pa aboa enso so sika nkura wo ne enti no na oya enye yi eno nti ne nyina ye kan se ye hwɛ ekwan a sika ba be wura ye politics no na ye mrenase na ye ma adwene ene oman ne ho do eni animu nti enye nhyehyɛ ye betima ma obi a odo oman no na odwene oman no ho ono nso so ebetimi etu ne ho asi ho na ye de pani ahye ne nsa no abo a oman no ne kura na Mr. Sapon kire mu se obesre sesi amanyoku ahodo a Ghana mu no ekwe mo fa so nya sika e de wamanyosem ne hia won wo mo nwene sunsanso bona de beba o man so da chen bia enti wo be ha ban bi ba nipa bi wontene nka da ya bonto a woni ho nanso aba ne nya tumi pe wo be hwe ne de na kwatena so ya kesie bi edi mu pa no wote ho no wotene ka evizo de sika na ama amanyofo ne de abonto a enti mra amanyokuo ne ma ye de tete ma ya hwe wo mo no nka ho nanso ne sika akọ enti mpenisi sabi o hwe ankwa ne ho makọ na nipa ya kwanya dibra kasie nanso be kọ ne wontwa tew ne sika na wokote enti no aja dopa na okodi ye na Ghana yesiwase enyo osoafo na sebe ye bregu kwa wase obesere hihye ne bape Ghana fo ntachire eno beboa ma sika ma yefo nde bontoa no ebe ya kete kwese do regura ne ehu kwa mafa so menya sika no so mbeda ho mboko sika no ho na de mamo hihye ya beta ho ne ye den na memua de ho pefe na obi nya tumi no opa ebe ya mmara na bedi akire na bo o manyi ho bente sa de a amanyoko no mbeko mbeba nanso Ghana atadwufo wa pro ne kankan no
ɛne ɛkyerɛdin anania ɛdin wɔ mu ɛne sɛ ɛyɛ mpanimfoɔ sɛ nea ɔpam nyae a wɔn nso so wontimi ɛnsan mmirikatuo nti akɔyɛ sɛ menya anka sika yi a yɛdi gu adeɛ mu no nka ibɛtwa so ɛnso so megyae a obi foforɔ ɛfiri akyire ɛde ba so enti ne sɛ maanyere me ho ankɔ pɛbo sɛ a meyɛ bia na kyɛ sɛ meyɛ akakyi ɛno ne adeɛ ha politicians no sɛ yɛnyinaa yɛtumi gye tom ne ɛsɛ adeɛ wɔ yɛ asɔ ano a ɛbɛboa wɔ mu nyinaa enti ɛyɛ adeɛ a ɔmani gye ho sɛ yɛnyinaa yɛte ho ase sɛ saa ne yɛbɛyɛ no a yɛbɛtumi ato yɛbɔ ase na te sɛ ne Akwadwo Asante kaeɛ no yɛbɛkeka nneɛma bom ne ahu nea ɛhia ne nea ɛnhia sɛ yɛfrɛ sɛbe nimdifoɔ a ɔmbɛtumi aboa yɛn na yɛhu sɛ na rally a yɛkɔ bebree koraa no ɛdeɛn na ɛde boa campaign no yɛte so ɛbɛboa na sɛ mpɛ sɛ megyina aba ɛwɔ me mpɛsua so a makɔ print posters 1000 ebi a yɛyɛ nhwehwɛmu a na nka 50 posters bɛtumi ayɛ ɛne a wote yɛyi ɔyɛ research fellow ɛde CDD Ghana ne din ɛde Mr. George Sapon ɛna wote ne nkanama ne bo yɛ nsɛm twere ne Same Opoku Brown na dia mane bo efiri nkrabo premantemu ebesom ye Yentwa Kasiebone so ne enkogine mu ewa Asante Mantema na Deputy Ashanti Regional Police Commander ACP Francis Kwame Somain akasa eden sama totememfo omo Swami municipality nanim so omo ntwe omo ho emfemfi police station aye omo hye se kobasa omo ne police officers no enya ntawantawa echemu se kobasa na asumdue ene eye Bible ho nsem so no entimi enkosoye ewo important mu ho no the nsemi editu dwa wabra na omo bie Ultramodern police station ewo Swami Macro ewo Swami municipality ni mu Asante Mantemu ana ochemu se setememfo no ene police for no etimi kabom na omo ye adwuma ebeboa amabone so ekoso ewo Mantem honum no omatimi ako atia na no so beboa ememra etimi aye adwuma nti wo srewom se emo obi a emfa emra no enhye omo nsem se kobase police officer bi aye bone a emo obi amfa emra nhye ne nsem enkohye police station e basa ha dwinye papa no sanso asra officers aya form ewo new station honum se omo moden ahese professionalism betimi aye adwuma se ne be ya temamufo no so ebetimi enyo mo so emfaso adwuma aye bambo na bambo so ya dia ehia yi ema obi biara apolisifo no yebetu omfo omo ba omo hwe edan yi na omo nyinini se ne be ya ebeko so aye fefe se ne emu ni na me pesa mesre makro emrantie ene mabawa apen bebre se bibisi na se police ni bi aye boni ana waye bibi a ensen fata na yese ebe ye be police station no shi police station na then waye wankasa ubambo na wo say no enti esramo bibisi ana police ni bi ye boni a police station no ehye police district ase obeko district commander ho asma ko tunanim se district commander kana ye ya obeko divisional commander ho so no so kana ye ya regional command obeko regional commander kana ye ya inspector general police ewo nkran ewo enti ye won hihye ewo ba ye dey solve problems. Eni auti ye Deputy Ashanti Regional Police Commander ACP Francis Kwame Somain na Enwechi ana Swami Municipal Chief Executive Ayononya for Frank Owusu eslet memfo ne so omomodia entwe omo ho emfemfri amanyosemu na omo hwe se eyempuntu dwuma ebekoso ho na no metimi aboa sane ebeya eba eyempotem ho so no metimi enya ne mapapa ewo honom no sanso ekasa echemu se yade aban no ahye metropolitan municipal ni district assembly for so omomodia he se project ni bibia betimi akoso na omo so omo beba abemu foforo no so no aba abeto so mesile emaye mfa police station enye amanesem emaye nkase ndc mleso eni wiye enti meye no ma emfa eye den mo mpirifo a o tamechi mesile mo media mo ho ema asumbi ti dia mehwehwe nyina no eni se yedi asumbi ebeba mekura media beni so ade ho nyina no
because any puntu DLFM on my president and Aroma any to me or the Amamintino and yes. Enia uti ye swami municipal chief executive Yonyan for Frank Ousu na ne krakramu ana founder ana leader edema Amagashi Herbal and Spiritual Center Apostle Dr. Samuel Amagashi a ono so eko dwumadie no asesa guest enetmen for kasai esre say omo momode ando mu hu police for ne so mo na for se ne be ye betimi aboa na mpuntu dwuma so no etimi akoso. The police station here about Malcolm. Meaning, as a kind progress, chapter 20, the rest of the tour. What's your assassin? Man, for and the man is one him for those. Police for a trouble. A nipa boni funti. I will meet me at 9 for 45 days. And it's the police station. And the police station about no ever betray. Say, Obia Fabi, Obia Sundi, Obia Bambo, our police for answer. And see, and just some, and see, a man will be Mecassa. Police station abano omo de mana beso omo nsema ye niam ansem nemu eye nipa boni phobia kom betumi asoleti nipa bi fa hu die so nti police station ye Enia uti ye founder and a leader at the Amagashi Herbal and Spiritual Center Apostle Dr. Samuel Amagashi na amaniboye nsem Barbara Cranton edifa santimantemu ebesomie yantoa kasebo no so de nyina mu ankrabo penamantem kopiem Ewo Municipal Chief Executive Officer MCE Edemaga Central Mensinim Dr. Michael Mensa or the adesredi ato mempasem la bawaleshi adehie nim se mebunu titiri wasremo ada wahunu de se no homo afa hyara na aduru no mo bedi ne kama de wasremo moto amutwene basa ene ya hyam de dimri kam de katente mama ni jeburo so na wasremo ada eni giye pi etumi de ankwanhia ba nti aduru saa afahye ya montombo aseboko na ankwanhia no eso ntema yen o kirem se saban se yedi afahye na ya nigi sem Mary making ya de nase pa de matwede ya mpanyankopon na ya ni age kama na wo ya de ya ba kofo hawa pa ne ankwanhia na esanya pa na obawie na nigi akwada no wuwu a medofue na nyansa be na ba mu o de nsam dutu dwamra o de akyede ya no de ya pi na akoma na matre nkonwa polo enum wana bato mpeso ase so romonye na mo asabe ya ba ya husiesie kama na homo afasha na o ma sha asere o mensin bibia tumi akonkan de ma wonom na MC kirem say na ma ode kwaye no ebi eye jesen ya buro botopa back of maize bebre onion so onim jene ne ade bebre na mechiche so kama na gallons of palm oil ene ngokoi ene abuso kram o mo san the bottles of snap na nanom begunsa enso mo di snap kan ho koye ena sika twitwi de ya nto di hyemu a ene abuamu ade akutu se bam ene anyefune botoma ye dabru tam o kirem se obesa na matre nkonwa mmamade amompaye emfantai omanyachi titiru ne asomdwe ho nsensem moma Ghana mampeni monka nkyere na nanom se munhira no pa no nya hode mfamu oman na mampeni nyankwa na oyere ne ho ya dwumade Ghana nso ye bediye celebrating Homo Festival. And every year, any formuna, celebrating a friends Homo Festival because we are key stakeholders. And as part of the festival, Bromo Nhyiraba every traditional area, Beijing Nhyiraba, Ebro Botobako, Jene Botobako, and an undisclosed amount of cash, and a palm oil gallon bako, and some packs of water. Actually, say anything can happen.